ewe ene nkofo se de esi awe nam no na ye didi na ye numui ni ewe namui eye dani amfram abone so so aye humi ene ma bi woni padua ni mu a etimi boa ama sa fi ni nyina no esone so wa bla ye didi ye humi mframa na ye sa nom se be ya emoja kroje ye ni padua ni hia no e betimi agede akwa ni nyina ama honam duan bibia si ta na se sa de ne ho techema ana se bia ne ho dwumadie na nkoyi a how dodo na na edebroyen onyankopon abodie mu no wa bobo akwa na nso akwa ne bi wo ho a ye ntoto na se ne dwumadie no eye mpempempempen ne Dr. Thomas Tre ofri 21st clinic eye sunyane branch aba ene yen eba bekasa ediafa liver diseases yankasa ye brebo no dwumadie a ya edie ya de wa hodo ya na ebeta keno no eno ho nkomotwetwe na ye de bremo midi do ohene re mame akua yeboa esiama bronya ode hye obetimi afrem abrewatia meje osododo na ye fa finhia pansema Dr. Blessed Foster penyipa yada se papa pa samu afinhia pa sanso na Mr. Robert enso ye mo afinhia pa manager ofori wonso ye kase watia wona achi bebia wo bia na ejidi ye so ho ye mo afinhia pa manager Daniel wono ne director ya wo direct Healing Point Jumedie ene Dr. Siamo World 21st clinic nyina me mo bidin ena makwa konya mane mo amo all branches de mehu mo da ne de mehu mo da nyina ne adwumayefo ne nyina da ye mamomo ene yo ye mamo afinhia pa kwesi Sompa nso ena e produce ene enwumre doc me pa cha me mo akwa aba Pacho mejoso. Papa na pom ti saying. Nyame dia che na onso e. Nyame adum. Mese Thomas ti asianka nenka ne niema ko. Nka wa freda dada o se mama me nsanka niema no ni misika no me da ase. Se maka cha so abesim papa nan. Anti na o kwade se ma bro nyade. Na pom ti saying. Nyame dia che me ho ye pa na onso e. Nyankopon adaroma se asoye boko. O ho boko. Ene se nia mesi abo ne tofu asi afa no. Brebo ho enyalewa enkomotwetwe na epese ye twetwe na o ma ye nkyerɛkyerɛ se be betimi ada ye ho so ne obi nso so yade bia be dole ye ne brebo no so ne ye ho kwan pa ye befa so a obetimi ada ne dane ani na watimi etu ase krakrakra doc ansa na no brebo no krampo no sen ene sitie ewo nipadua ne mu na wo wi a wo de ye wuramu ne dwumadie pɔte ahodo nso so aidi ewo nipadua ne wi a yato aso de afro mpacho. Okay, menda asibiem na yenchi atiefo omo agebre na omo tie yen anwumre ewo omo hwe TV omo hwe ewo Facebook ena omo tie from radio station ahodo nyina yemma omo ajo na yenka se omo afrisha passion konso so omo ne ya tena fiti mra ye sha se Healing Point da bia onkofo bebre ho a omo Sunday bia no empa omo se pa no kra na obehwe repeat ni Monday esan se dwumade ne ehia pa enam nkyerɛkyerɛ a wom ema ye pomodin nti na se ye ka brebo na nkasa nipa nkasa no ye wo nipa akwa no ahodo enum bia ebeka se no de ehu ehia pa se ba kokora enni ho a ema nipadua ne dwumadie enwie peye ebeka kora se edru that time ne se ebi kora free mu a ase oyeti ase awu ana wo nka nipa ho te se wo nan kora twa obetimi atena ase onse twa obetimi atena ase se wasom ba kokora enni ho a obetimi atena ase onkofo ebro mu wo enni ho hawa still omoda so te ase ba ne me bebo so die se mu ba kokora enni ho a eden pa se obetimi atena ase ne di kan ba ko ye wadwen brain I friend brain no okay ne etoso mienu ye wakoma heart wakoma no enni ho a nipadua no entime nya adwuma okay saa na wo lungs de friend no wahrawa no eno nso no enni ho a eno nso ntime enye adwuma bia na nipadua no ntime nya bibia ena ne etoso biem eye ye kan se wo brebo okay ena ne etwa to no eye o kidney beka ho pe yeah o kidney beka ho nti saa enumwe no eno ne kuta nipadua nti se ba kokura enni ho a nipadua na adwumadie nyina entime nya debe entime enkoso na ena de ene de ye behwe brebo na nkasa ne dwumadie a edi eni se ne esitie ofa brebo na ebia na obehwe ba bia brebo ne wo ewo nipadua ni mu se ohwe wo nsa enifa so a onofo no ase on se oboso ho na ase nkasa bi ewo ho sa nkasa no ne ekọ onofo nifa no ase no
ɛhɔ na brɛboɔ no start efiri ɛso paa okay nipadua akwa num na amabɔ so no ne ɛso paa ɛyɛ brɛboɔ no ɛso paa emu nso edu wadwen no wakoma wahrawa ene wo sa ne nyina no ne ɛso paa no ɛyɛ obrɛboɔ okay ɛso paa ɛna emu nso edru weigh about yen kan say be 3 pounds emu duro no wow na say emu duro nti say okoto na ntuna na say yetwa 3 pounds ma wa o hwe say ne emu duro na saa na obrɛboɔ nso yɛ de be esi etie na nso ɛtɔ da bi a obi de etimi kwa anim kakra ɛya yɛhwɛ nipa no ne tenten so etimi de check nti obi wo ha na ɔwa pantene de etimi kwa anim kakra ben so embro so bia saa now sɛ ofa brɛboɔ na maka se baby a ewo eye wonofo no nifa no ase nanso esan extend kakra bi efa oboa no ho ese eje etwam aba onofo nifa no ase benkum na ase kakra ba enu papa it started from right one no ase na afamu saa kakra ano no etwam ewo oboa no eho kakra ese ekọ benkum so ho no saa na brebo no etie na edi dwumadi ahodo bebre na edema nipadua no ne nti a emma enikwan se ototo brebo ase kura ne se brebo no edi dwumadi ahodo kase pa edema nipadua no sanka we na ready ankode to so a ye behu se ne emisi kire se ne ne shape no esitie ne ba bia eda no se we no aye ready a obetime dia to so amaye na se brebo no enni ho a nipadua no dwumadi bebre etosini enu nti na eni kwan se obrɛbo ankasa no ode edi agoro ana ototo no ajeje mu sa ama oha bia yedebe eba ho because oha eba brɛbo no ho a wa hwe yi a na wako okrachi ana se wafrim ana ebetimi akumu because se brɛbo no enni ho a niema bi a mebobɔ oboso a kire wa eboa ma nipadua no ejina brande no unya saa niema no se wanya saa niema na se nipadua no ankasa no enwie peye ana entimi enkonanim ne edikan no se onipa bia odidi wi a ewo se aduana a obedi no e digest ana eyam kama na onipa aduana atimi absorbe e de papa ewo mu no e de aye adwuma se betimi a digest a e brebo na ebe produce ade e fe ne ba saa ba no na ebe boa for digestion no bonyono no yeah saa ba kro na ekọ no eno kro na san eboa ma isan eyi fin no isan free nipa aduanim na ne etoso mienu nso ne se yedidi ewi a enuane na yebedi nyina no de carbohydrate de fat de srade ne ne eya na ye sukyire nyina no eya brebo no ankasa na ehwese ebetimi breaking it down na nipadua no atimi afa na watimi ayedebe ede ayena adwuma aha nti wa ohwe no ohwese ne brebo no ne shape ni esiti ase na misi kyire no se na tenti wo se ayese kese pa ewo ni sei na kakra bi etoa so na bonwono no na ebo ase de green na wo ho no na eye bonwono no aha nti no se aduan na obedi no adaje se awie no ewo se brebo no efa na wosan breaking it down na adru extend a unipadua na kasa betimi body cells no betimi afa na ede ayedebe ede aye adwuma nti se carbohydrate food na udi ya aye nuane a break it down a aye glucose no eno no ewie a wo se brebo no break no to the extent say liver cells no betimi ayedebe body cells no betimi afa ede aye na adwuma sa na srade ahodo aye di nuane a ede ko nipadua no mu nyina no brebo na ye ho adwuma ne etoso bio ne se onu maduro bia ko nipadua ne ma no na obenom akono e wo se brebo no ehwe se be breaking it down se ne be ya nipadua no betimi afa na ede se ne epese ede ye adwuma no atimi ede ya adwuma ema na ye nti onu maduro na ode fa wanum na se koto yefunu ma enkosa akwa brebo no ba befa na fa breaking it down ansa na nipadua no atimi age ede ya na adwuma wow ya sa na tie na ye kan se ode ye kan te se alcohol enuane niama bia ode be ko nipadua no ma ekuta thousands bia no eno so na ye brebo ko na ye hu adwuma se be yi saa thousands ni nyina ayedebe afrim ene efin bia ewo mu nyina ebe yi afrim na afi papa nipadua no afa na ede aye na adwuma moje edi afurisa no ewo ye nipadua ne mu no moja bia wo ye nipadua no mu edi afurisa no nuane a ye di
ene niema ye de koye nipadua ne mu nti no e wo se da bia na brebo no hwese obesone so na wayi saa niema ne nyina afiri so nti osone moja no so kama na afi wanya moja eye kroje na atimi aye debe atimi adi afurisane e wo nipadua ne mu kama na atimi aye debe atimi aboa na yedi carbohydrate food na na meka no ne end product na air glucose saa glucose na eboa body cells na manitimi eye adwuma nti wo so odi banku na odi fufu wo so ho eden kama enam saa asikyire na ewo mu nti na so odi wie na break it down na brebo no ede bi esie nti me fa say anwumre wadi fufu kama e break it down ama glucose na bi ewo o system ni ma ede ye adwuma brebo no de bi besie nti wo kyena nopa no se wundidi ya wo so obetimi aye adwuma bi fiti anopa na ekopem emre kakra kra ansa na wa hyase ate se ekom edew da amre no de brebo no de sie no na wo san ayi di ababak na onipadua no age na edi aye adwuma saa na srade ahodo ayedi nyina so no e breaking it down na amayen energy a ebema yen system no atumi ayedebe atumi edi aye adwuma yenum ne dwumadie ahodo bebra brebo no yedebe edi edema yen nipadu enu ntina eni ho kwan se ototo brebo na because ane ma mebobo so kakrai se emu ba akokora entimi enkoso yi a ana brebo no entimi anya ho adwuma yemfa ne se obrebo no ohaw aba ho na se entimi enso ne omoja no so yi a na se moja ebedi afurusane wo ye nipadua ne mu nyina no eye moja efi edebe ewom emboa wo system no brebo ko na nso no se omoja no ye red blood cell no se ye na adwuma wi ne end product no brebo na hwese ebeyi eno nso ayedebe eno nso apie eno eya na ye yellowish we bi na se mpia ye ko symptoms no me kirew ne ede eba nsunsuanso a ede eba se brebo no antimi anyi saa de no mpia me kire mo ohu saa de kode no nsunsuanso ayedebe ede ebre yen ena fenso fluid ahodo ayede konsu ayebenom fruit juice ayebenom ne keka ho nyina no eno so brebo no e produce ade a eno na regulate no sane ebe ya enye debe enliki enko body tissues nim enti no o brebo na nkasa de eye adwuma pa ankasa ewo nipadua no ma enya agro enti eni ho kwan se ujai ema ohaw bia debe eba ho nanso yetimi ejai ama ohaw bi eba ho enu enti na anwumre yesi ye ba bedi nkomo ne yahwe ohaw ne bia eba na esa ohaw no so kura eba kwan be na fa so a eye debe eba na atumi aboa ye ne yetiefo na yetimi atu ho anamon ye die yenya bi da no ye hu se ne yebesi atu ho anamon ye nya ye nso no na ye hu se ne yebesi abo ho ban a ye nkonkofa enye debe emma ye hu so nti se ubisa brebo no ho asema se na brebo no eye na dwuma ankasa. Okay. We have the men 21st screen doctors so more being to doc na o say onumadura anase bi kra bibisa odidia brebo ne befa efri wo yem baby a edro na odede na befa won say nyankopon ankasa no se ne osie nipadua no why to the extent say wa connect yes system wires no enti na wo di aduane no ekọ wanum a aduane efa wanum no ebe fa o we friend say wanum na fe afa friend say esophagus nim ansa na akoyefunu mankasa ekoma digestion ne koso ewo yenso nketo nti nya yefunu mankasa na aduane ne yam aduane be fa ebe ko yefunu be nya ho na be ye be kwa akoyam o friend say wonso nketo anim ho na eyam wi a afi na brebo no ye wo chemical reaction bi take place na wo de ade be absorb aduane no we ye debe break it down and the digest no na wafa ofa wi ansa na ono akwakoye ho adwuma ansa na onipadua na debe atumi ayisu nti aduane ko ye fuma before say onipadua na ebe de be ye adwuma no efa process bebremu ansa na atumi debe atumi aye adwuma no mokro mu nim say wasa me kwa hansa na maba nti aduane wura ye funi ma enimba bi ebefa okay ansa na aba system ni mankasa ma o body cells no e dey adwuma nti before say be do cells no ho no na pass it through baby e wo say ekonyina that's why I say baby ba ko eto chema say process ni nyina ntumi nya debe ntumi enkoso nti e be ko atia ni padua ni nyina okay ebusia ye ba be konyia na nkasa so liver disease na nkasa so
na sa afe no wabeka ye ho Sompa TV sunie Terawan TV sunie Sompa 93.1 FM ewa Asante Mantem Sompa 98.9 ewa Bro Mantem Kropon sunyane ma woto de amade hye ye Bro Mantem amebiato eya hafo Mantem fo nyina da afe Sompa 90.7 sukremu ewa Nkranza ya wono su jemu ede amabono epoye Mantem fo na eya akaye ho ewo Facebook no so Sompa TV Ghana and our Sompa 93.1 Terawan TV Sciatica Research and Treatment Center 21st clinic when you know that one sabeka na dwumedie no join live etie bia hwebi na YouTube no so ye Sompa TV and Terawan TV Dr. Thomas Tre 21st clinic doctor ya wo free sunyane aba e de ne twetwe komo doc afefa ye wremu nyalewa ahodo ya ebetimi abehye eye brebo no so amena kofo hawo e de abreni pedua no eno ani den okay yen hwe de di kan yen hwe de ye fe no fatty liver okay na emprimpri ye ka se obi wo ho a ye se srade aba ne brebo ho anase okọ hospital doctor hwe no etwa no scan we ye se brebo srade e de be e wo ne brebo no ho se na si eba okay ye ni ho nkomo kakra na emprimpri no ye di nkomo a ye ka se obi a onom alcohol bia no alcohol ankasa akoye ne ho ade bia obetimi afa yade be 200 ani nyina no obenya alcohol ho asembom okay enti da na me ye dog no bibisa se mo se ye nom alcohol a ye nya fatty liver ana srade ba ye brebo ho kwan be na fast be ko alcohol no srade bi anim ndide enti na me kwa akonom alcohol na fe de menya srade e wo me brebo ho na ne etie ne se ade bi e be ko nipadua enti se na me kan ye no e wo se obrebo no ye hu adwuma breaking it down ansa na nipadua no atimi afa de aye adwuma se all day ade bi e be ko bi a thousands ana efin bi a wo mu nso de wo se eyi se afin ni nyina de be epi abonten na liver cells no na eye se adwuma no brebo no ye wo cells e wo ma eno na eye sa process ni nyina anti ade na be ba mu no efin ewom ne wo se ye breaking it down ne wo se ye no to the extent say o system ne betimi apeke nyina no liver cells na eye hu adwuma na ohawe ho se so you obi a wota enom alcohol onom alcohol na ekum liver cells no into cells na anka wo wadi srade aduane a anka wo se breaking it down into a form of energy na anka wo body ni use no onom alcohol ne kwa afi eko break sa cells no down ma cells no entumi enye de be emfanhyen yi now se eyasa aduane bia obedi bia na srade kakra ewom no instead sanka brebo no wa absorb ya wi anka wo se breaking it down no ontimi breaking it down na wa store instead wakura e wasenka oye hu adwuma na ojema na nka na nka ojema ma onipadua na eyusu no afi wo nya ne sa na odi ahye no because cells na nka wo se yes adwuma no wanom alcohol no ma adamage sa cells no intino obi wo ho a wo se ono de wondi srade aduane intino enya ade se e wo sanka srade de be eba ne brebo ho nanso ebeba to the extent se wanom alcohol na ma adamage o liver cells no inti afi aduane na obedi no srade kakra bi ewo mu bia no obi okra me fan say aduane oyeye na oye kakra bi na ode yeye ananam kra owe ye na enya nnam bia na nkasare bebre ewom nanso kakra na ewom no ekoye no obrebo no antimi anya hu adwuma nti asto de akora sa asrade kakra na ebae no nti ebe kra na kakra sa afa bedumre bi no obo se afa de na aba ho bebre nti obekwa akotwa scan no yese liver cells no akora srade anasrade ye debe ewo ho enam se alcohol na wonom ye no emma sa cells no entimi embreki srade na wudi ye no entimi nya in the form se o nipadua be fade aye adwuma na emom wakora antina ka wo so ye hu adwuma na ekono enam se cells na be se adwuma entimi nyenti no akora but what you say nti wo obi a wonom akwa obeka se bia wo de wonni srade aduane ba akọ na wonom no ebetimi lead to fatty liver na ye hwe ade foforo biem obi nso nya fatty liver but onom alcohol ede enti na wonyaaye onipadua na nkasa no srade bia wo de be komu bia no makasa eya o liver na eye hu adwuma enti se odi srade aduane ni bebre ekọ onipadua na emu a was break it down na onipadua no e de ye adwuma na mo se be break it down a mo se na was so you obi anka wo ye active kakra se wonye active a
omboa ma onipadua no entimi enye na adwuma nti bo se ye head talk bia na kasa wo ye exercise kakra eboa ana wo ye adwuma bia wo ye adwuma bia anka to nsa anamfifire tew kakra wo hiti wo system ne kakra eboa ma otimi breki saa we no wo benefit ne ntem enye saa bia adwuma na wo ye na ye be emma liver cells no ahoɔden ekanyan no ema etimi de be eye na adwuma nti san kasrade kakra na wodi na nanwume no so o chan no pa wo sɔre na otimi kokoye adwuma bia ebe eyi kakra ebetimi ama watimi benefit ne ententem na ama o system no etimi de be de na adwuma ba me kasa bia anadwo we na wo kwakɔ didi nti so didi anadwo we na e kyerɛ wadwuma a wo ye ne sɛ wo beba sompa se ya san ba betena condition mu se na wo mfa koye adwuma bia hu sɛ sɛ ne wo daje se ne be kono anasa ne wo fat no srade na odi be break it down and content to say obi a ono kokoye adwuma bi a speeding den kakra no nti say uyo obi a wota edini bebra mo na udi no mo na na ye de be doso now enam say nka brebo no etimi ye ntente onya sa ahode no otimi ye ntentem nti no ehoma na okora bi nti obetimi abreki kakra down na ekọ wantimi anwie hu adwuma na wosan di foforo nti wosan di foforo nti epalegu ho ebebobo ano kakra kakra saa na afi edebe ekosoro obi anya diabetes ba wanya fatty liver but what I say wanya diabetes na wanya ye kan se okotwa scan ye se srade ewo ne brebo ho ne nti ne se obi ho na owo insulin resistance insulin ni yese kia eno na a movie glucose na we system ni e koma liver cells no man de ye na adwuma so we obi a wo sa insulin resistance no sa key na no na eboade sa glucose ne kono sa bia wo system no ebe producing all right but onipadua na nkasa entimi emfa enya adwuma ebe dose mu a brebo no o chiri se obehu se asichiri adoso ewo system nim nti de obeye ne se instead se onipadua no entimi emfanti no ono no be break sa sugar na adoso wo system o be breaking it down into fat okay na anka ye asichiri na wo se wo system ne fa ye adwuma wan fa anya no ono na dane ne kosrade instead one say mechanism ni city no anka ayasichire na wo system mu de e na anka wo se onipadua ne fa ede ye adwuma ba de anka be pushi glucose no akọ ema body cells no ede ye adwuma no enya ntantumi anko nti brebo no ehu se wo ma enhia nti no ono no be breaking it down into fat and asrade ndubo se be ya sa fe na asrade na ya de be ababe doso e wo system nim ndubo so mo diabetes no mo so mududu na nso no e de be ebe kwa anim obe kokko no na o fatty liver niema ni nya ya ne se brebo no pese ofa kwan bi so na nka oyi sa sugar ne ya de be epie nti kwan no be fa so no so be breaking it down into fat no wadane na srade mum ena yesi obi a wosonso no ono so betimi anya sa srade ne bi e wone brebo ho niema meko srade ho ne se yetanya sa conditions ni bebre na ya na obi wo ho a ose wono onta endi srade aduane nti no ogidi se wabɔ ne ho ba ya wi anesa se ye fa obi a oso a da bi e ka so obi a oso bia no o ye prompt se obetimi anya srade bebre de be e wone system ni na yete ne se nyakopon amawo ade bi e wo system ni ma eno so produce hormones a eno sa hormones na eno so regulate fat and asrade e be ba system nim enu nti se sa ade no omo so no ana obi a ne mu eduru bia o body mass index no se wo soro a eya yese wo sa adipocyte dysfunction sa adena no ne produce hormone no eya na wo ho problem kakra to da bia ne dwumade enye da be entimi enkoso na enam se entimi produce sa hormones na eno na be boa we ni ntino da bia na srade da be e wo system no mu bebre nti yo obi a wo so na ta e di srade aduane kakra bi pe ubo se na akosoro because ade na ka wo se boa na ka regulate ma wo system ne e di ya adwuma no entimi nya da be entimi produce emma nti ubo se obi eson kakra bi pe we kwakotwa na scan obeba no yesi srade de be e wo brebo ho ben so yon kofo bebre nso a omo so hwe omo ho yie nti no obekwa kwotwa na scan no na ono so osompa be srade nya de be enni ne system ne ho nti se wo fa fatty liver na se na e ya na ne causes no esi de be etie yen hwe another one condition fofora isan eba brebo ne ho ebiem anani yebeko conditions no more say ken say mre ambam kra ma yanko sane yebesi aboya mba preventions ni we are next week yebeto aso ben yebehwe conditions na ka sane yebe ya betumi aboaye ye wo viral hepatitis eno no eye de
virus na deba okay eno ye mmoa wankasa na edeba nti ebetimi aba se hepatitis B and say C emu bia betimi ede saa ohaw no ayedebe ede abrawo system no. But apart from these two no the others in intime yeah the others ni etimi babon say ya na ye kasa no e week nti no B and C no na ya na ha ya na ho adinti mu ya na ya kasa ho mo ni aka na ya na kasa e week nti no ye nheda enko ho kese but obi a wanya hepatitis B onimpa se wanya wakọ hospital mo maka kire no so oyo obi a wo a se onyanya pe emo no mo ba ba bi omo tena e obrebo nim nti omo ba nso abrebo no eno emu na omo ye debe eno mu didi ni so omo ba na se omo didi a omo sha ase ye debe ebo brebo no mu ntokro omo bo mu ntokro a ebedu mrebe no ye be cost stages ne how a brebo no fa so a essent no mempese me kwan no bebre ye duru ho na me fa no se na ye be se na brebo no e fa so a ye de be essay now se omo ntokro na omo ma ne ye inflamed ye ka se aye abompumpuja na ye te se ye de mfia bi e na atwa na aboa bi na de na no aye de be aka no aha te se bees anase enwowa omodo ma no bo wase na esi ye no saa no saa na ho no nti omo so omo keke omodo ma no bo brebo no ho a saa na ho no ye de be ho no nti eye inflamed now say eye inflamed saa na eduru bre bi a na saa inflammation na okay no brebo na nkasa na adwen se osori atia ana opeso okọ saa ohaw na aba ho no na akwa scar tissue de be de aba a ye fe no etise kutwa no na aba wo ho saa kutwa no se eba wo ho a uhu ni ntem na usi ano kwan de a etimi free ho ba se wantimi ansi ano kwan a na akofa de ye fe no liver cirrhosis de be de abro nti ze eco stages na obehu se ne brebo no esi ese no metrel eno ewo ho nti se moa no eba se ne omusi se no ena se eyesrade enso ase ne esi ese no so doc yeti ase na viral hepatitis C wo emoawa no said the omusi se brebo no ma no yo mo de bobo ho nti ase kuro bi ba ho na sesa na se kotwa no e ka ho na ye treat ama na mfiri ho na ya na ekowie wo cirrhosis no yeah ene ekowie cirrhosis no ti ye be ko eno ho se na ye sitie ba me pese ye me conditions na asa na ya be stages ye do stages na me se da BMT di otie no be hu se na ne se no esi ete ankasa yeah because the onya fatty liver no so timinya esa kutwa se ya bi ono so timinya cirrhosis ne nso bi nti ye be hwe no nso now ne etoso bi ma ye be hwe ye ka se ye wo autoimmune disorders no de oni padua immune system na nkasa no etimi sorry editia o system oni padua no akwa no ebi a mistakenly na opesa ko attack ade fufuro bi aba oni padua nim but se antumi ankoso so ayi ebetimi akwa ha ni padua no akwa ne bi abrebo nso ye de be eka ho yehu sa conditions ni ebebre na ye yo onkrofo a ye se omo ye exposed to toxins tese akuafo omota ede chemicals eye adwuma anase ya eye adwuma ewo babia eye chemicals na nkasa babia omo ye production na nkasa babia omo produce na nkasa no aha ye nyina no eye prompt but before say ubenya no ebi ho na memfa say wo a wo ye kuani a wo de eye wadwuma wo de bi egu a machine mu ayusu na bi ya wonsa ho wa hu wo de akodidi akoni paduanem ewura mu a wo se ni obrebo no ya de be efa na wo yi sa toxins ne epie se kakra bi obetumi ya ho adwuma detoxify no yeah obetumi ya ho adwuma be ko ba se edoso a ontumi nya ho adwuma enti na obi nom the edigu area so we decide onom ya within short possible of time now otimi wu because I know edoso so nti edin say liver ne be breaking it down nti ano no de acquire within short time no entimi debi nti ano de acquire within short possible of time no etimi kum liver cells ni nyina nti say ebasa na fe liver no etimi ewu prekope nti wo bon se nipa no oye ya na ne yefunu asase ya debe apaja because betimi ama brebo no ayekese ahuru ayekese nti se wo de sa thousands ne kode ya no de any time kura be ya obi wo ho a ye se wonom na ye ma wongo a ye wo se onom ngo na ebia ebetimi adojo
thousands no ano kakra aha but eno na ye guarantee because want me anya na ntema obekọ but what you say onya na one fibia mabonte na se dodo na ewuma aha sa na no te nti se we exposed to thousands and say bia wan kasa ena bibi nti ode aduro bia kan wano a eno so betimi asa brebo na eno so betimi ayedebe akun kura ena ye wo enuru ankasa ye nom edekọ enipaduanem sa de we hia pa ne nti e kasa Dr. President Beka say enum aduro wa bra unnim yade no kofa bai ana se wonte yade no ase because yade ye ba nipadua no mu bia de wonu a yede ema nti anyu obi a ochena no pa obi be ko hospital kwa doctor ne hwe no wie no ma bɔ ne pane ba ko no ma ka chen se won kofie na wa ka se doctor ne trimu ade wa ma na aduro ente sa doctor na wo hwe no nim se ne system ni sitie enti na ode sa nuro no ye de be ema that's why se obi aduro a wanom agya no yemfa enom because aduro bi ebekọ nipadua no mu bia na wo se brebo no na eye ho adwuma ndi se aduro na wo benom no se ebia wo brebo mu ohaw kakra bi a onum ebetimi aha anase se wonnim ohaw kura na wo obi a wota enum painkillers a eno nso no betimi aha brebo no because eno nso no ekura nuru ano eden a wo se da bia brebo no ye debe eye ho adwuma aha ntino se nuru aye nom nso no eno nso ewo ohaw a eno nso ede ebre ye brebo no na nso ejina se ne obesi anom no so me fa se bia na no wanhu na wonom ye sa wonom a o brebo na nkasa betimi afa kwan bi so ayi ne kakrakra do ebi ebe ha liver cells ni bi a be break o mo down but eno ankasa cells no etimi esa enyini back nti se wan fa foforo ankom na se wugya no ekwa animu kakra ebetimi ayedebe ebetimi a repair ne back na fe ayi saa efin no ana thousands na odi akomu ni nyina ayedebe epia bonten bra wan fa foforo anko no wan mabrebo ne kwama na ayedebe aye na djuma nti yenum ne conditions bi mu a eya ayedebe ebe ha ye mbrebo no aside eno no de this e bi a yebeka se sedentary lifestyle bi eno no eka de udi o niema wo ya ebeti wankasa obetimi akwakofa brebo srade bebre de be about assistant say how aye fa so aye didi na afi nso no yeka se obi eta enom akọ de se na meka se onum ne bebre do ha ne ba no nti sa na mani nyina ba be share risk factors no uyo obi a wota edi carbohydrate food na udi ya tama udi no se u ebi a wota edi na najo ana uyo obi a udi na no pa wi anwumra de bia no o ma ye kan sen o liver no adwuma because da bia wo se oyesa adwuma e wo sa nuano na yedebe aba no eso na uyo obi a wota edi srade adua no so da bia o ma no adwuma nti ade bia ode be ko onipadua no mu bia no e wo se brebo no yedebe eye ho adwuma enu nti na ade bia wo se ode be ko onipadua no mu bia wo hwehunu se ade na ode ko no uhu ehun sunsuanso se na esitie anse na wode yedebe ode akọ nti se wode ko na se wan hwe ne yi a ode be ko na akwakọ yedebe akwakọ ha onipadua woni be ba won so no na fe wakwakọ fa ohaw kese yedebe ede abre system no Ebusia doctor no Thomas Chere doc mami misa wo yo ha say say eno nka ho se seyin eto da bi ese cancer abedore your friend is saying your liver na say your brebo no eno so ya net say na afen so kodum pempen so bi ese wanya your friend is saying liver failure eno no say na ya ne sitie o liver failure na ye be fa de free say na brebo ne say no nti yedru ho amekọ ho but ye wo bi ono so etimi enya liver cancer wa bra enya da process na basa process no so no betimi ande ewo liver cancer but one say cancer de ye say abnormal way growth of tissues ni bi anase ohonam no mu bi na enyini afifiri anase akwete say ohaw e ba ho bra ye kan say o nipadua no ankasa yan fan say wa obrebo no o haw bo say say bibi ohaw bi aba liver tissues na ankasa ho enka enye healthy but what you say enya papa na afifiri de be ewo ho ebi we betimi afa senior process ne senior esise no bebi won so a eno ankasa na de be na happen senior etimi eto ewo ye nipadua ne ba bia no but what you say obeba ho dia ye stress mu pi enti ye nko se de be da me hu wo me nipadua mu popo ye be na me hu a me hu se asa ne mesi kwa dia asa me brebo ho ya techima na se o se ye bi yaba your time kakra ye be ko senior niema obehu ebemu wo hu se wanya we no ya symptoms no ba ye hwe se ne brebo no fa so ese ne kakra ansa na ya be fe no se brebo no sa o ha we nyina eba ho a
the first start no start your friend say hepatitis no ya be ka say inflammation of the liver. Okay. Aha na say ho no asase te say na aboa de na no akeka ho te say na asase na ho atwitwi no te say asase me kire ye no nti say atwitwi saa na febrebo na nkasa anotice say saa o hawe na ya de be aba ho nti afa de o pekwan bi so ayi saa o haw no afri ho nti saa okon ni mu no na ye kokofa the FNO fibrosis and I say scouts and ye kutwa no na ede eno ayedebe eno aba se say kutwa no eba ohun ntem a te say hepatitis ne kura ohun ntem a na say oye hu adwuma etimi efri ho nti ye wode srade no ede aba ene ye wode ye kan say ebia emmoawa no te say hepatitis B moawa na ede eno so aba ni nyina no eye inflammation ebetimi awoke e liver no ankasa be aside eno no efri ho a na yase ababa be ye kutwa saa ekurokuro ye mfa say aye ekurokuro bibisa na ababa ye kutwa saa kutwa no say wanhu na wantu ho anamon a na fe lead to the FNO cirrhosis no ye bra your friend say scar tissue no are taking over from healthy tissues na ewo brebo ne ho no nti brebo no akwa no ne honam na nka ye healthy na eboa emanitimi ye na adwuma no eno no replaced by scar tissues anakutwa nti afede oxygenated blood anka wo se eba nutrient a wo se eba na ka brebo no etimi function no saa ne ma ni nyina anya debe entumi emma ahodini ni ho biem ma wotimi dia ya sade no ya moja wasanka brebo no eje no entimi ngibiem nutrient wasa eje na entimi de na adwuma entimi nya debe entimi ngibiem nti afede edu da cirrhosis na lead to liver failure. Okay. Nti edu da stage na afede na brebo no ya debe essay ana assay because entimi nje saa ne ma ni biem a na entimi nya debe entimi mfanshe biem ade bi entimi mfanshe biem so de ye ka sa nya debe entimi enya adwuma nti na fedi waba be debe watimi waba be nya liver failure no betimi lead to cancer sa nti wo betimi anya your friends cancer sa nti bo se afi na baba ye kuro wo betwa obi kura no ebi wana ye kuro pacha do that stage ne de a ene wo se ye yi ne kura because that time entimi enya ne hwe biem wasi ye yibrebo no na ye no na yakwa na sade ne de be sha na mu liver transplant. Okay. Aha itimi ba niema sa ehia pa so ube bo brebo ho ba ne se ye de foforo ba na ho ade no ente se we ete se ne wa kwakoto phone na battery na ewo mu na sei sa kwakoto foforo bi a won chen ba be shema na ho ade no ente se de na ehyem da ente de wanka sa ode nyini ye ewo mu no se ye yi anu pia foforo na ye de beba no na ho ade ente se bi e de me nyina ase ne enkan cho se original no ho a we imitation ye fa nya hwe 21st clinic the sciatica experts wonom na eso yatene wada roma ye di bronya no o kyenya me yad ma me nom bi me ameso mo nsade o makọ 21st clinic esanse sciatica yade ne de se wan fa wani ankyere ho na akọ ne nam miamia bi ekoto sika gu ekosa adaja wan hwe a endro akire no na enema se ye wie mpacho 15 branches aye biebie no kumasi ase ye wo ehwia overseas alpha radio nchen ho baby awo bia betimi aba be faka e wo tech so am run about and ase bia makrom na wo baby free baby ano so for line o de offer mamponten car and ase atonsu high school junction wo offer mamponten car also besi wo sciatica expert one first clinic wo besi afei oboase council quarters call junction na ye wo Kranza ye ben children's park no kwaji asa baby a Dr. Thomas Trefree ba ye ho sunyane teaching hospital no first gate no ne hwe ni mu ho pe baby team afidie ne si no ho na obehu yen ye wo breku mamango ase ye ben Chris FM no afei go so abotan so Success FM se hwedwabo so ye ben Radio Rainbow takwa Roman stores na chi wo ye ben ho Tema community 1 ye ben Roman stores no for ni chiremo wo dome ho nso nsa bekan obom road kaso obom road ho nso onsa ebekan yen emiamia ne dawson kofodua agata market nchen ho a na obehu yen tachiman so sunyane kwan no so ye ben agenkwa FM ebusia bomodin fa number we say na de free baby e ben wo bi e be kyerɛw ne nsemisa bi a wo empo efa de ehwetwe ho nkomo brebo ho nyalwa hodo no emu nsemisa nyina da ye de ano ye be ma ema no ye 0540
311 311 0540 311 311 0540 311 311 0540 311 311 and now 0249 311 311 0249 311 311 21st clinic yade bia wo hu nsem fibroid ana se de ha wo bia no nya siatica nko na etu ase ko na yenhwe na kwa ho sanya wo dia doc entina de ma me de betwe mu no wankasa wo brebo no se ye yi free ho a ne ye de be replace na na se de be sha na mu no imitation original one de wa hwa ma na pora wie entina make us original one no ho imitation enheda nya yi bia enti ye nto aso from pacho me pacho say we no wo ho a obetimi de ato so na ya hwe stages ni se na esitie no Kevin pacho ya madam brebo no no wo ho a na ya hwe enti se oja ma brebo no ese wie a ne ye de be ba no entimi na ho ode no ente sa me hwe research bia ya hwe adawa no me hwe research bia na e kan se ya de we ni eba nipa no kra no watimi atena se a che wa hwe ne ho yie pa no endru 10 years say your friend is saying replacement no the transplant no entimi ndru te because any ACT no say bi wo ho a obi de na ya yedi ama most na ya nya obi oti entimi nya obi oti ase de emma just obi a wa free mu na ya yi a ya kama ha obi ama ho ase na ya de be de ama okay entimi say because me meti ase say me yi me brebo ma na ne sama so me down kan de dog de o wana na jona oba so oba be ji de brebo dog yam ko yani I stages ni say na esitie no enti o hwe first one na ye healthy liver no ye kama no na na edi ho no ye de iron frame ni ye ka say abompumbu ya na ye say aboade na no akeka ho no enti o hwe de eto aso na na ye fa na fibrosis na ye de ye kutwa no but na de was rosro no so ye den de da no na me pese ohun say na esitie enti say na aye wo mu no so if it's healthy na first one and the first one smooth was until the other say abo akeka no and the second one no until na me emfonyin ne da top no okay and na ye to so me yensa no won say eno no sa ni ate say abo ade na no abobo ho no afa de adane ya tuntuntuntum bi sa tuntuntuntum na ate say kutwa na wo mu no nti sa kutwa na aba wo mu no edru that stage na ohun ni ntem de a ebi betimi ahwe de amaba wo mane dru 44 na ye fa no cirrhosis na eno de afa de afa ho nyina ahia nti that time no o liver na nkasa no tissues na nkasa wo ho aye kama no free ho ama de enye healthy na ye de be na aba nti afa de antimi receive nutrient biem anase nuane nu betimi aboa ma atimi afanhye antimi receive biem na eno a entimi nso receive oxygenated blood bi moja wo se eba no eno so ntimi ma na fa eba faithful anu nso se yese wanya liver failure ba liver failure no nso no edu that stage na fa betimi aba cancerous nti afa dia nti wo hwe mo bo se ase tokro bi edem sa tokro no kura afa dia de be atom sa stage we ntimi nya de be ntimi nya ho hwe biem nti yese end stage of the liver na fa nti obi wa betwa na fa dia na ayetum ahye sa na ye de be etie nti se ojejai obrebo no ema oha ba ho na ye yini ekope obi foforo de bre ode a na se wankasa na wo mpesa obe de be obetena se ache na ofedi ye hwe ne ma ebema wo hu se problem aye de be aba obrebo ho se oha ba obrebo ho ade ya na ha adwen pa ne se most no unya early symptoms se eba unya umfili se bibia aye de be aba ho ntem this a do stage bi after the animu kakran sana washa say like the second, the third or the fourth stage. Ebi wo ho a edru first stage no na information no ebi wo betimi anya slight symptoms bi kakra bi to say ebi ya be bobo no so te ebi e ba say na te say baby a meka say ewo no say ebi ye mframe say na ewuma obetimi afili ya kakra ewo ho be ya na ye sharp pain kakra bi ewo most you no for nifa no asese no okay sharpen kakra bi na aba
nemo eyade ne de no ahono aye kese de apagya de a eno de ye ana ya no etimi kura agye ba oyefunu mu nyina anase ba wo mfe ni nyina to bo ofilise ya no ewo ne mfe pa fini no for na sa afa ne mfe no most eta happen ewo nifa so abdominal pain ndubo sa afi ote ya no pa because say eye kese sa na honam no akwa na ebemba ni nyina so no e the pressure to so oyefunu ankasa ene pancreas nyama ebemba ni nyina no emia na kakra nti obesha ase adebe ate ya no kakra ewo abdomen no ena afi so no obetimi anya bloating stomach afi wa wundidi ye ba oyefunu no aye kusu ayete se mframa aginam ayete se wa me ba wo meye na oyefunu aye debe aye kese ena se ekoba se entimi mfanshenti no afi de ade eboa manka ewo se free na ekọ o system ni mu no etna obrastream na enliking ko o body tissues ni mu no ena am se entimi mfanshe yi enti afi de free no etimi elikiko o body tissues ni mu se ekoba sa na obo se nipa no te wara na se atata okay ndu na se peja na ne yefunu no se ehuna aye hyenhyen te se ne yedi nsuo agina balu mu na eba be pae no sa na oyefunu no ye de be eye na ahyehye nti se nipa no yi ne yefunu so kire wa oyo obi a osu ade obebohu afi de aye kese ene so no aye te se aye hyenhyen wo se ade ache be pae aha sa na ye de be etie ena me kan se o red bell cell no se ewie na adwuma e wo se brebo no eyi ne end product ne epia abonten eno no yellowish we bi se ekoba se entumi empia ena kofa join this eba okay ntubo se wani no ase ade yellow bi ayedebe adaso because ade yellow na eye moja no moja kokon na we nipadua ne ma aye adwuma awie na ka wose epie no antumi empie no afra de ewo ma aye adwuma na nkasa because brebo no antumi anye empie nti wo ha bon se afedi wani na ase ade yellow bi ayedebe atoso odwonso asa odwonso no yedebe yellow sa ade na wosanka efra wagana na epia abonten ba se brebo no antimi anye mpia afi na afra we nti afi kidney nso be na adwonso no nso eyi kakra pie na na be fa odwonso ni mu no nti de mpie no na afi obon se bi ne namwani afi owede no na ani asesa nti nipa no ewo ho a wo se na wedie ni ase aye eno a ntwuntwam ye ba ni no asesa aha sene na already na kesiye no kakra na fe hu se ahya se de be esesa na se ekwa animu no ebedu mrebi no afe na so ete nduwo se nipa no na so ete because sa nutrient na nuane obedi ebekọ na nka wo se brebo no etimi efa no breaking it down na nka onipadua no efa ade ya adwuma no ontimi breaking it down bi onti onipadua no enya sa ade no o body cells no entimi nya mfa anya adwuma nti entimi nya nti no oso be sha ase edebe oso be sha ase atintu be lose weight na o lose weight no na o be feel that pain na make nyina so ewo te se wo yefunu ene wo mfe ni nyina edebe eye wo ya now apart from say obenya na ema mebebo oboso nyina no utinwi nso no ebetimi ahya ase edebe asesa nti obinya brebo mu hawa bo say afa ahya ase utinwi no ahya ase edebe ehu say yi mefin ha ati say yede maade omunku na ka atwe no ya oman ne peme bo munya yede ni bi no se peme no obi woni ni nwi modu nti ya ne bom kama ba de ni nwi mo ha na say peme nkokodwie Christmas ye behu bebre ndiwo je utiri na asase ya debe yesa na fe unyini ye but o ya asepanyini because niam ebe boama onipadua no aye from kama no saa de onipadua no enya biem nti afe uhu na onyini ye ba se nanim akokom ase nanim atwe afe uhu na obeka so obi a wanya baby a 70 years 80 years na obi a yaboni dua ana obi a yaboni dua ba onyini ye ena akofo bebre so no so won se ne yefo no ahun na yakase na nase na peja pe bia bo nti instead san ko be ko hospital maya ye proper diagnosis ahwe se bia ebrebo ne kwa na sa how na ba ho no onkonko hwe na fe odene number bi nti bo so be yesa bra obeba hospital be hwe no afe na aduru mu na afe de o ye ne hwe ye de be enye yi. What about fatigue? Ni bi oho abon say o feel nausea and so yeah, ni na obi on so na o feel yeah utimi nya abofo John this ne so timi pie mu onipadua na like onsem ne onsem ya onsem onem so be hu that yellowish you know yeah unti obi wa ne nsem bi wo kro bo ne nsem aye fita ne nsem aye na ne nsem no aye te say akramono nsem bi sei aha it is yeah and ye wo mo de utimi yemre because wo body no won say tissues no and na afen so no aho nuane na obenya
ankobenya ahoɔden enwenti no ya obɛyɛ mmerɛ nti wo se nipa no wayɛ dɛbɛ wayɛ mmerɛ na eduru mmerɛ bia otumi nso enya anisukyim paa nti obi wɔ na niso echi no ba mistake ba kwan yɛ ne sɛ yɛ wɔ yare bebre nso a etimi de join this ba etimi de saa business ba nti wo se ɔde ahyɛ na wakɔtɔ aduro bi anom na yade no da so yɛ dɛbɛn ɛda so ɛwɔ hɔ nti obetimi anya nisukyim saa ohonam ebetimi ayɛ omre wo hɔ abo sɛ asa wapo so nyina ayɛ hojo untimi ɛnyɛ dɛbɛn ɛnyɛ hwee ɛna onipadua na akɔ aka nyina nso ehia saa no tintini bi de yɛ omo adwuma nti no omo anya ebetimi kura no sɛ yɛ complications no so na sika bonti sɛ brɛbo mu ha nso betimi de ɔha kura akɔ brɛ o kidney so nti na ɔyɛ ɔha no wanya ɛwɔ brɛbo ho ba akɔkɔfa ɔha nso yɛ dɛbɛn ɛde abrɛ o kidney nti sɛne ɛbɛyɛ a ɔnkɔnkɔfa saa ɔha we nyina ɛmba no ɛwɔ sɛ wotimi tu anamontem titiri no sɛ ɔhyɛ ase hu sɛ honam ayɛ omre udidi kakra sa wo so efono when you join this wona se atata kakra wota efili pain ewo wa abdomen anase onofo na se e ta efili sharp pain bi eho ana wo ma wo fili se wo mfim ho eya o ya kakra etutu kakra de se ekuro be wo ma na ajo e wo ma na esen asori aba so hu saa ne ma na wo se otu anamo e na enam se entimi enyi thousands ni empienti no ebetimi ma chronic headache okay ntu betimi anya tipaye pa ntu bo se nipa ni ti epai no pa onom aduro na ajo ewoma na esan aba onum aduro na ajo na esan aba enam se thousands na wo se pie no eda so wo mu nti no ena de saa tipa ya na de be aba nti wo se wotumi eyi saa ha no efiri ho ansa na atumi ya de be atumi ato yemre no aso nyame ya dom no de dom ye ne adase ne ye be hwe diagnosis no kwa mo fa so a mo timi diagnose ya fe ye be ba preventions ni treatment ya hodo no nyina nso ye be hwe na wo de amaye na ya fa course so na tie for de mo de ababa. Before that, ubetimi afre 0540 311 311 0540 311 311 and now 0249 311 311 0249 311 311 doc ebrena ye be ye sorry adwa so bronya na na yesim no nipa hwane hwana o ma finshia pa kakra me chema busuafo nyina omo wahin ebi mu osahwi ebi mu nso obi okay me chema nyina na me chia majuma efo nyina so omo aye no omo ye adwuma nyina free management saa kokofu ekosi staff aka nyina ye chia omo nyina na etiefo ncha ne so se next week ye be heda ahwe sene ye besi ahwe ye brebo no some home remedies bi mo ebetimi aye na atumi aboa na mum ade ahia me ne se before Saudi aduro bia ebekoso de kwakoka obrebo no e wo se wo koma doctor ehwe ansa because brebo no aduro bia ade beko ni padua bia na ye hu adwuma se wa ahwe na so ko no maduro bia ahwe na akofa oha edebe ede aba nyame ya adoma na sik ye da se menso mechie busuafo nyina ya hwefo ne yetiefo victory asafomafo Reverend Apostle Frank Osene ayeye dia hwehwe mo yede ma asafoma ni nyina mo ne anwane corner beef ma wenka ne sa enya asem keto Awurade nkoso anhya mu nyina da ba bia free ba ye nyina da Awurade nkoso anhya ho mama ma Mary won so ye da se abusia ye de ni nyina esi ase no ma me na Kelvin ase ono na hwe ye ochinchi fidie ni from my dem ma me afi ko ba jase sempremo be ma so Sompa TV ho ono ene dombo aye ma ne ma nyina koso hwe ye that one TV ewo enkran ye beda ye nuanom so ase afi affiliate stations se fa ye ne Sompa fidie ni nyina nso muso mo ni nyina nso ye da mo ase akwase Sompa ono nso ebebo aye ma me na manager Daniel ono ne director onya ye mu da ene eye tiefo Anastasia wone eye nana mabanfo ankum Grace Amwakwa ena eyeduo na Mary Florence Kuma ene mo amaka nyina Jennifer Boedi Franklina eje mo amohwe ye wo YouTube ene Facebook nyina nso odonfo no enkoso anom na onhiramo ebusia medin do hene re maame ekua yeboa esia mabronya obetimi afra mabrewati amejo so dodo wanya dwumedie ni bia nhwa mane ha ochina 4 p.m. Sompa TV 1 TV dwumedie no ye besa twa repeat ewo